Oh, Kumana, wala isa mabrimo yo. Oh, Kumana, adu isa mabrimo yo. Gio. Wala isa mabrimo Gio. Wala yiswa mabrimo gio. Enti papa ebre ben eni ebenya New Jerusalem Chapel. Mo ye she me sofo 12 apostles. Bebe friend nakaba. Ewo wamfie. Na me bia so won kransa yerede 1980 ho. Apresu bi pa hode onsam de se ya kan ba je beboyen. Me bedru Kumasia 1986. Ni na me kura 12 apostles mu ana nakaba mu. Bebe asoro ampeyo ha 1990. Na 1988 89 Roaring Star ena ohye mrasa asoro bia register so bia nko register for while register for inti 12 apostles wo Ghana nyina me be national chairman wa Asante region Brohafu do ni wo national chairman the whole Ghana ba Asante Nembro be national chairman be chairman nti me na yetu me say me hwe ma ye register nti me call round the whole Ghana be a 12 apostles 12 apostles na nakaba mini ya na wonzimanu ne infantile na bronum Asante and no so be we have be ba na no so be me call round no me ko hu no ma bi mani anye ho nidikai 12 apostles asora na aba ya ache agidini metima kase Pentecost ko afiri mu fi se makron no de Pentecost ba no 12 apostles na kofa na fi Nigeria ma obeye local preacher wo Ghana na chiri no ne omontem tete asanu kura ko Samanka Second Court so no history no enti enya asore ketwa asore abadadada the Church of Pentecost makron kote no abeye kese ache 12 apostles enti me call round agada se be kwa register na me study no ma bebre de me hu ya no say 12 apostles from person umbetu omoto afiri nkurase ene nzimanum ne no ma abakura kase nti asofo mpanyimfo bi te say John Nakaba motadi di din friend Nakaba go nipa friend John Nakaba Sa Nakaba na obi din ho yes so for panyina odi ka oya Ghana ni din so for obeti 12 apostles Nakaba no we Liberia ni friend William Wade Harris 1914 odi ba Ghana ha zaben gokus na sofu bi ma oya Ghana ni odi ka hye no sofu na friend John Nakaba odi ka hye ne sofu so meda 12 apostles na no Ghana ha no ene ye friend John Nakaba enti tete no 1914 nipa nko school no obi aya mekọ papa Nakaba so ni papa 12 apostles ne kana koye den tie ntwa ne short Nakaba mekọ Nakaba so ni bi pa Nakaba so na eno beji din dia so ni din the 12 apostles na sofo ba
William Harris share no sofo ba wodi ka share no sofo your friend Gristane omu nyina yenzimafo nzo mu kasa no no ma no nti me kwa pro no mehu se ba bia sa nkurofo no wuwu ye no omasi ye no afibia gufa de bia mpese ekohia ho de de kan de kosisi ye ho na yekoye nhyiamu na me kwa kaseti as no ese se de aso no kokko nkura kase mu nkura kase mu na nipa wawu de kan si wa de na de ba enka hu omuse mpese me ye aso no Pentecost no mo ne me de ntokwa omuse no si anhwe ni ye bedu baby no wa wo bakora wa wo no onko 12 apostles obeja akwa aso foforo if say yetiti nkura ase ye mpese ye bi aso no so sa ya de hye nkom ye no ma kase bebere ya wo sanka yitimu pega no mo ma kwai titwenzi mafo no me de omo ni mi hye akora ase makase ma ye me celebrate good friday no ho no yemfam enkoye kam meeting wo kura kase mu no mu nim de meka me misumi hu na chi se bedu bebi aso no ahwe begu nti na meka o mu nti no by 1992 na me decide say there be metim hu free aso no because me anye adwuma bia cancer for adwuma ma wo ma so bebere ombeko university ombeko ba bia nti aso no gu ebe fetim me ma no ti for me change aso no mu nti ma sam da mesesam am ko hu asofo mpanyimfo a share me sofo no the situation e nti se mesesam de me papa ogu me ngono de SNK yabo a wamfi o kaso ne me ya adwene na mo so nu anu aba akokora pa owu a mensesa ne portion wo wamfi na yi no nti o ma me kwai na membesesa me de ti ento aso owu no o ma kwai mo ma take over na me concentrate me de nti New Jerusalem na shaso be free by papa ne afei eba ne sei na yaresa nso aye kakraka ewo mu san se minim kura minim se dampa wosapa the whole Ghana dampa wosapa chese iyade a ano ohye ehu eye den ne no nso ebeka anyame adwuma no ho ama aye kese sa ya the son de me firase ewura asafo no mu na ya adoma chede anyame de ma me enen komhye do ya wa asofo bebere wo 12 apostles mu a omo entimu nye de me ye no bi na me hu ne se nyame de che me yi chire mu komhye mu ayaresa mu na edam yare ne de ya na metadi ho adanse na minim ho adwuma kase papa se 1982 mu ho 83 mu ho me kom papa ogu me nwo no o hye me sofo no wamfie anike yebo a o muta afa no sofo kwa me onye ne ba bi ko onyini na o wa so fie kese tese me die onso no sadam yare pa bebiri di branfo di obi anim se obi bodam a ho ne yede ne ko sa na ade pa fo ankafo ne ade ho na yede ne ko na me won kransa no me na etetu na ma toka foforo nti me ko se me kosra no wamfie me fi kransa ko nti me ko ya me ko pake ka no wo na so fie n'anim no se bodeni bi a osane yare a na ni so atete a yayi na free chemu da no se esamba enko papa de mu ya so ne nam ka no gina ka no ho di ni buafu watam abo me ka na ni mu ahwehwe pangan abobo no na me so me ne bishop na tuwe din amane o se nanadu ankwana boka ahwehwe no na se nana nyafi jai
was it that be? And yeah, he's a car come say, they call me a machine. I'm saying, I say, we indeed, or no, they need that or yare, meaning so yare. Why now, my many or papa do a munsa go mutidishin. No fee said, my jiwa modo. O musu, oh, Nana catch your momunia and a main jiwa modo. Or yare. A while Bishop the bunko to them bunko to on then sat 2 meetings. A dear Maya and I gin some Yamin Shiram and when Shiram. And no one baby drew ya the body the body bar. Me ya none damnoko. Yeah, another damnoko. At theatre says, they said, dear. Men are Bashem calling the whole gala. And my first day, pa. I brought for Boba Basso. Can't buy James. I'm saying, now the high baby, I almost esa abodan for ya dance and papa so so di wo ana. Sa no mbeka se ni nyina aka ho. Uko abrosa kese wo here. We say nipa be 300 hona abodan for no be 300. No mo ayeyi wo mo amatiapo ayi wo ma ba. Wachina kwasi ebebo masu bebere kwasi da nipa be se 15. Edamo ewu beburu be 8. Wo matiapo. Omunyina atiapo mbako. Bosumi bia anya fi nipa be 10-20 dia edam. Ishira omo kofi. Edam no afoforo na ana wachekura utumi Egu o wa no abodam fi dunum o ye lunatic. Oswa no makagetia. Yesane adema o bodum bra. Mo so aso ane ma cheche. So onye obi de na ba no obi betena no ho amaye nko a. Any problem. So tiapo. Di enyi dia den dia wa born fresh no a doctor for nko wo no panel. E dia ba udi no ro be ko sesi an beto no. Na de amoma no nuro na che no de ye breso and no kwasem no. Ye breso ansa na ho ato. Na edam de wo de na ba minim se ye de a na ho beto no. E cheche se kwa dia. Na ho beto no. Se nya nipa ma no ehwe no maye. Ono aduano ma enura ede be ma ode be ma na no ma maye. De be kire no obe ya ma ya ni problem. Papa, arefo yeguso a ye ne Bishop Dr. JY Edusofo Panyini wono na ye ni di nkomo Ghana ha de yem se wo a wonte ne nka no na wankasa no minhu de wi a mesi akere no sese na ye de bewe ya anesa na ye be wura mu nso e won komhyem na nsa na ye wi a ya hwe wono ankasa na bra bom ne yere ne madro sei na afi ye de etu apo e wo ehodom papa ye misai afi nkomhye mi ye obi a mi ye chinyefo pa mi ye chinyefo pa Na ye chinyefo wa se de ba mo asesa na mi ye wa sa atwere wa de foforo se nkomhye ni ade ti mi metiti udin na mse no me de me a we de aye kuma ba mi de wa baba wa betrem me kai me first time me no di nkomo ofo na ase wo ye be ni say time say ti ya abra e na mbaye me ba ya mbehwe de we ne mani sikono me ye di kopem sa afa de ani gina na ensem a wo kan ye nyina hya ase a eyi ni ti epie eti me ko adwuma masam kan say papa yi ensem a wo kan ye de akwasa wo de na bi ase je wa adu de de eye sonko cha de mati ti me ye nya adwensa kira ansa na me frɛ wo no wadi ho nkomo papa eno so nkomhye no eya na te se pa ne da se nkomhye ya adoma kyede nyame na dema de no kore no de nyame na dema na me no bon nkomo na me firi me sofu dia ase no akyede ba ko mi nya pa nkomhye ze sofu na woni me da o kase nyame de me be yesa de na nkomhye no ya na egu ahuru bebiri ana na makwa ahuru bebiri so na eba notable ebi ya dayeso ebi ya nisuadi hu a nyame bi wani ma hu ebi ya asumsema nyame kan gu asum na wate
a friend of voice ni nyina nyame de amame utumi so da yenya me so da akora de ehu kora na mete ho a ade no beba menya voice no na etimu twa no mfoni te se de mehwe TV no di ade mu oduru a ehu na beresu gum yenya no kwa akwanchene owo mawo jeso oya akwanchene ebo ho mpaye ye ho akwanchene metuwe sofu bia nu a obetini me ya akwanchene na one me ya akwanchene pe isa afibia kana na mo ho odin pa no afibia me ye dry fasting 7 days me nidi menum nsu 3 times afibia na ma ye 6 to 6 so ebi kura aboso me miensa me so ma anopa no nsia kosi anwumre no nsia me nidi na ope bibi emu omre de atoyem 3 months me ya na ene me ye funu age ntimadidi a minidi ya minim me won kransa no na me ba afoforo mo na cheza bayifo no so me wenti sa no ma wenu ne bie mani ma me hunu no ma bibi besi a esese me hunu mitimi hu ahu de wa nkosi bible so me bibi ebesi bia bosume no ese mi hunu first night me ba fia ha enkom hye mra hye bedwa ntoko mo be kon ne ade de wo kan ye bia ade achesa asem no wo kan ne no ade ne chi ye na abo se na hye ase manifest na edidim na eba papa nye dufa bi no akwaje abo asen nye hu na dufa ntimi nyo sa adwuma no nyame honhom na ye sa adwuma no Paul kan no Korintofo ngoma edi kai eti du 9 yimu ba ko mienu miensa no ene 9 mompe odo akiri kwai na mommo honhom akyede no ho modin ni titiro no se mo be hyenkom mommo honhom akyede no ho modin ni titiro no se mo be hyenkom you said do hyenkom no sunsen de o kakasa foforo inti mpaebo mi hu se akyede anyame de amame no na menja nto be akwanche ne mpaebo eye ho adwuma ho adwuma a wo ye ne sei ma asem so yi firi wakwam nye days bia na na so ne obada e say abofo no sanaba de days ano ma no bere so ne obada nti beba na adwo no de nkomhye no bere de nisuade hunu ba beba no ano obada na chese wa umpe wa die ti secret behind na me kan chiro no na ya na edin se ubetu hu nsi so ya kwante na ubeja ma pani ade e so bi nipa me ni obada yeye me ne me yire de yeye but me yire nim se adwuma kura no adwuma edin nti ma hihye days ya o de baba bada me nche the days ni no wa mada me so twa me ti kura me no obada da me se minim se me nya bibi firi mu edin so I said Benjamin misua firi me papa no adifo mpayimfo ho ka se me ma me difo oba me ye sofo mu gu me mo wanfie e fa ma mboja bi anya ba bi ko no wanyi no wa ba abrowa wo fe na dubra me kwatena o se hwe wo fe se wa adwuma no yeyi a eduru da we a fa homa chechiru be ma no fa bo waseme Missing na any say was you bad. Twitch chiribo was so do bad. Nam says, sir, was so dear Bacana, and the 2 meeting. Ye, na yield up a bois. And yet drew, Nancy, you knew you understand coming. I must be to be shall Nancy, and yes, sir, me you D for prophet in Tino. Nkom che ne beba sa ne mo no kra wo ho ne ma wo sa wo ye ansa na nyame betimi ayi a che wa nya enye unhu no hwe enu ji na bi no tro ne pipa so na na ye nkom che tro no mo che mu didi re nam pema no we wi asa ba che nkom enye adwuma mi drum an se nkom che ya tro ne pipa so enye adwuma se vuru kwa ya ra pese ba so so o se nyame de ma wa wo mbre wa mfa ma wa untimu nyo
nti mfie bebrebe mu nyinaa wo kura no mi hye enkom hye a ma hye no wo wanim bebrebe ni nyinaa beba makositia nti enye nipa hoɔden nyame akyɛde a wɔde kyɛ ane wo nso sɛdeɛ wasi a dedicate wo ho amaade no obro ho ase me hu sɛ nyɛ ma hoɔden enye mitumi ne firi nyame na sɛ firi nyame de a na wɔ sɛ mbere me ho ase sɛ hye sɛ nyame na ase efi sɛ watwerɛ sɛ wo ma ho so a wɔbɛbrɛ wase na abrɛ ho ase a ɔpɛma wo so me firi nkura bere mu nyinaa no sɔfodie no nyinaa me try sɛ bɛbrɛ me ho ase me ma me ho so na nyame so kusu a ehyira me saa yɛ adwuma no abɛpem ndɛ 50 years, getting to 50 years. Aye, adwuma na ekonfinsie aduonu. Aduonu. Wow. Ya men lake. Nti ufiri ye adwuma na de besi nne. Da kru bi atimi aba mo aka se menu me ho. San se de ye hya ase na bobo pa. A ebia enka bo no boy ebia sa atimi nke onya din akese a ebe ekrum hanom na ade bi. Ebire bia ba ma wotimi atena se amma ka se ya wadu menu me ho mu yanka ma anye nyame adwuma yi. Mfiti asem na me mpese me nyame adwuma no. Ena mbo no nti. Bisa me nkora bi te se George ata no sara me nsa no. No mu nyina ye me nkwada mo wo machi. Di me na me bobo no mo sua bi abo. Edu bebi no mo no akokwa abrichire bobo na ye mesere bi ko bi abe bobo no kase no. Na maka sofudie no. Me ma me no bere ansa na me hye sofutade no. Bisa na ani ma dwene mu. Na chetewo no so obi ampe sofudie no. Ze enye sikasem na ne yedi. Ye sofo nkwaji obi esika. Nti aka me ho bepem de. Me hunu sikaje. Nim se de charge obi asare ade age sika na me hye obi nkoma kwaji. Me nim yo ebepem de. Nti edi besi ne me nu me ho da ba kokora ze me ye sofo. Ifiri ahyase na opani ni ho no. Ahyase na me pena me wura mu ne de. Besi samri. Na me hwe no ma manya film te se nhira manya film yesika nko na se mabusua mu me nuanom ma me nuanom ma ye du wura adwuma mu ye adwuma panyini pe obo ase wo fra hye no ase atata no wu me be ye sofu dwuma sa nkwase asem no agya go ba ifo wo mabusua mu ma chi o ma me nyira ba chichi o bo isi sanu mienu omonwo ma me wo ma bi nu pe no omonwo me ma me ano ye sa be chirin be ye ma o ye ma me nuanu ma wo eno ma kese bebira be ye sofo no enye me nko na aboa me na aboa mabusua nyina aboa me ma Omani nyina aboa wo ma nyina nti ebe de manum ho ama manya monyam ka me amanko school kese me wi elementary school enso ene baka se ma wi university ni ka me ka bi okwa me ko bi ebe de na manum ho baby a onyame apagya me aduru wi ase nyina ya ma brodi fita be ma we doctor eya de ketwa enya achievement ketwa ni awurade afa beso ama matima ye wo abrabom esombo bebre adwuma akase a mebie ma nkrofo nya bi ye nka mbebisa se sofudie ni danchen a wo adwuma fufuro bi a ye ka ho bebre mebie so menum bie factories lu bie instructions usa a casa que se me casa de ye juma que se afa workers bebre fina se ma bere Ghana juma ya o fa na juma no be wi sika ti afa de ko adom nti erade ama
nkrofo bebira fa me so ama mo nsa akọ ma no mo nya ba bi esisi me kura me ka ho idi bebe mtimi fa fon papa na de say you na edem o se me ba timi nso mi di bi papa na enkoda yi me da nten ayeye say me Maria nson me ma mienu pe emanu ba odi kara o America o nesi ni ho the tosum mienu Rebecca ono okroma the tosum miensa ma me root the to me ma root ma ono university okunu ya doctor ono no ya pharmacy ni no afi so masa yi na ba so nyuma no so me take over the tosum na ya Dr. Joshua Eduakwa also a medical doctor the tosum num ya Abiata Eduya for lawyer also UK Master of Law the tosso enum ensia huda do tia also no UK wa baka kra obesa ko the chat was Dr. Do Teresa do Techiwa one also a medical doctor. Wow. Yes, okra medical doctor say 3 ana 2 na lawyer ba ko na nurse and pharmacy enti abi awrade de ama me ana yere no so yese ba ko ya Christian Aduaponso ono ana na wo nso nyina medical wo mienu ana ansana me ba wa no ma me ka ba bi na wasem de ma bi ko sem ti na du ba bi na mpesa me ka me be ya sofo no na me ware no asompanyini ba Roma asompanyini ba brekum ti me no wo bre bi na me makodi nkwansa nti akura ni nya ba afe no na me yes yan kofa me yire ma because na ma be bi bi apese me ware no nkwansa me so me wo yire nti me prefer say de me yire beba na pressure no atwa ti me ma me ko brekum se mo ko bo ba no papa no ma me ma de se wa ma no atwa de me si me hia me yira ko ya papa ma me ko papa de da bi ya ba no de enti ma no ko gina tenten so ko bo ni nsem na ben Roma ni e mo ensem de enti ma no ko bo nsem na ma me no oba wa no musem hu so ya sofo no oba wa no wa se a no nya yira wo gba na ba de na no ko bo ni nsem na ho ma me se wa pa wa de age no na wa ka no kuro mo se o do mpene na ma me ba sa da me mo nkransa ma me nso wo sunwan di na telephone ni wi ase na ya fro kura kan achiro tim de minim bibia se me yiri free store odu almost papa no wa abrosa du fam no yi me ba ni si fam ho no ofra abrosa so ko change no ho no na no papa na ka achiro se Elizabeth wase no nkonwa mba na omo tete suni omo su kuna ware ntu su nya yira ware na me yiri se na do jame wade ne sabon pim no kokoko si ya tifi akonwa eno anu si asaba trouble no that's ono papa na ekuno kuno owu wie so a mo maboma nani o ma si aya yi bosome na mente me ma me bi ante abusia ne papa ne awofo ntimode no ba bi ototo ntosi na be hia me na ba adabe na mze antiales me ko hin na mba me dem ma take you because me am fie na de me di fufu akoko kwa yenko no ne me ba fie si fufu mi ni agora ma mo fufu mi di so yire be so Elizabeth so wow wa wina ka da no so wi aye na yi boso mi na nam ka sa wa ko bi na me hwe na wuni mo hwe so what na kasa na me da me so da na o de akura na mbere me no wa da na kiko kasa me na kasa
the so the medaya no abeto akora na mama what then me friend the same ya no ko nti o ka ya pe no asem be no kore nti na me hunu sa di na na ma realize se bibi esi anka ya ka kire ka me ma maka se won ko bo ma mama ne fro ka ni abusuanfo koduru ha o se ai ona na ba no na se me ba ra ha ni wu ye dia nka ontimi nya ho hwe nka je so bebo ma ne e dan ma wo ye dia na be ayofo nkomono ashase na aye kama ma ye kwa yibiwi no akoyare hosem nanso e ka abrabo we nyina na ma abrabo eye abrabo se wamfa yamu wamfa rehum wamfa amanimu a enigi ntimi emada ye be sori so anu papa ntie no achiansa na obehia amehia maame krisi radiadum otete akora no no so wo dia ka so ahwe o mo ahwe me a bepem na ya yem kokorafo a se die nkore o ma ye doctors lawyer for very nice kwasi de twem kwa na de nyame aseda ma na se wa mama nya two medical doctors and a lawyer then ye hire the power ma kubna ntwe mienu amo ne to safi ne no ma be si ha na no na kwasi da we de na daje ni kwasi de twem ya ya kwasi de twem hire butu se nka echi bi she fridge bi be ho se mo awe de a me koja ho de na me na ntwe no ne ba bi ba ko pe na ne fine ne hwa no nko na ko ya je sa da kata da ka sa na no ede de papa da ka bi abempe mpe be bi a che ne hwa no nko hwa no de ni den twe hwa so de bi wo utwitwa no de makwa afa je ni wa ho no kama no utwitwa wa de ri na chacha no eno so me nya wi asa ya ka bi abempe nya wasem bi papa ye sorry so ne kura no den na wo be ne kura no ya futu a medical de ama menu ya no masofo na me masofo se sofo die no asesa ada sikape ba mu na ada azan ntoro eno na me hunu se nchiri mei omugu so den obi a de fiska nanso painforce dimpa yese ahunya enam sikape na omo peniti akoba se omu ni dimpa bebrenya dimpa ti na mesre se enko yetete dimpa yese na ahunya no na yenhwe meso se de mesi sum no bobrapa ekoye mitimu tena radio bia so ebie phone call mitimu tena TV so bie phone call bebre so ntimu nyesa efise wabu obi afa so why obi de enye waje ne yire waje ne mpana obede no akobie ubi obaba abeka eso be bia mitimu tena se kan nti yenhwe no ni mu brapa na enche na de obeba no wanya aba na yekobu nkonta eno de enka ye no da nche ya se ya wo wi ase ya no ye benya ni monyama nya dimpa na ye maso abenya dimpa me de se ma ba akokora menko me ma na mo de ehia me se me di me nsasi mbo se Awurade ama me ma me di o mo kire Awurade ama ebinum aye doctors no right mi bu brabone anka enyesa na yemfa brapa emfa ntete yemma wo agya no obra wo bo no na wo ma no behwe esu wo me ma very calm omo tese me mo fera de suru nyame omo nyina nti ya bra ye bu no enyesa ye ya asofo nko na bi beto yemma yemma ya asafo me yemu amotim Ghana hia ye ebre ya dru de Ghana hia asofo more than ever
You said, "Oh man, no say that I'm born here with you, but corruption. German semi we nominate a coffee. I increase it. It's a Ghana here so far. Sabri na Ghana here. The sorry. You move up and found Casa into me chere papa. Man chirimano in sacrentia. Na dachi wa catch there say mo akwapa no kwafo. Wedi kakre hu no kure. Medu besi adie nyina so. Ko wura ni jem. Amen. Amen. Arafo na chese de dai ekoso ya enipitri. Ene sofo panyini Dr. Bishop JY Edu New Jerusalem Chaple Sokoban Ampayu Asante Mantem Kumase asem ena yeken. E office nkomotwetwe a ye ne bebo ye na ye wura no ye pese ye huni yie no. Aha ena yedimu esie. Na yadamase ni amamu nyina mo ene hwa woje ahenewa. Midin ene abusua panin owusu adumi. Aha NYANSAPO kasamfuni so bomodern share like na jawadwen kire na fato ase so fa emame ewo hodom. Amamu nyina mo ene hwe mabai. Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am awotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no sane ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya